Atide okikunta ase. No. What's happening? Odosun ko hin. Kwasi Azati Jabin. Odosun ko hin. Asantema UK. Ukuma pimwa apimbeba. Asantema UK TV. Sene adebe ya ye edema mono. Ene eye edasoro nko a ye eye abakosemo a ene ba bia ye bepie eye kwawu emai anase kwawu ahinkuro kesi a eye efe no obo na owusu sesu dietuo the second ene na eyi odukura obeson eye faman adehye yo ye hwe de ekoso ewo obo kwawu Nananom abakosem kyerese okon ne ditukotra ebae. Okon ema aman bebre mu chichei na emu paapai ebi ne okon. Mene okasei Asantema UK oboba sempremo. Ejira okon kura waturi dini obo kwawu ene ewi. Na kwawu eye kura egu meposo. Na kuro no ye kura efe yi pa. Se okọ kwawu abakosem a kwawufo ni bifiri asumija. Ebi firi kontrase. Ebi fi dwaben. Ene nkura akeka ho no. Na senia asante yamamre ene amane esitie no. Ensosoye eda asante ne okwawudie nu. Mene okase yegyina kwawu ahimfie. Kwawu ahimfie ahimfie a asuye pa. Mekire obo kwawu. Ahimfie eso pa. Eho enene nananom bi ebesai. Na yaba yebefa ebiama yahwefo ene yetiefo hunu sede amamre ene amane oman bi ade esitie enti kwauman amamre ena yebehwe ne yesua bibia firi mu asante amamre mu no se ohene bi kusai se oye dukuru a wo su akire obrempon so oye obrempon wo su akire omanhene so oye omanhene na wo su akire opemso anase wo su akire asante hene no ene okwawudie no ensosoye edem kakra asante die no wo hyase afiri bese no miensa ekosi anwumre no so meka anwumre se na meka lemom okwawudie anadwo dasuum ena osaye me no kasai ye sori no mienu ene ba obo kwawu ahemfie na yenhwe sede won ade yositie ohina obesaye ena yede ntoma ebonu no yedi bonu echichiri mu na owia wodna trase efom na wasam ne nan na fe sede nka asante de obi sawia na ebonu hire no okwawu de gise obonu hire wia ansa na wosai na ye kasai be men be trase no sound na wie no de powder ne bonu wia na busia pani be sa akire no no so esai akire busia pani ansa na busia pani edinanim akosai eyi ne ho akire chiame busia mu tiye okoyi ne ho akire chiame ene atrankonya ne nyina oyi ne ho akire chiame wi a chiame dinanim eyi ne akire atrankonya ne nyina sanka santimamu yeshia na ye kire na we kanede bonkum fekuo kanede ne nyina no saa no we na emu die moyi ne kire a wodne kire wie oka bibi kire ne wie ne dakowe ode dakowe sede mu behwe sede mfoni bi sitie no na mpenisi ehwa kom yetrimpo ntimeba na me de ababa kire no ahwe hu sede sitie amamre ne amane ene ye ka ho asem na ade ba ko amese hu nso de se anka ohina obesai no se di kru se ebrempo se yo mahene usoya na himfo di nanim ni sai eche wo henkra usai kire no ansa na ohina obetra konwa so no ono so sai e di akire ohina wi a kanu ano na me ba oboko di entisa di hu ni se ohina wie eyi ni kire wie na osai kire ebusia pedi kire esa kire wie a okwako so akire chiame be so akire no okwako so akire fekutu awodo ni nyina amomu nyina nso esai akire no ansa na obia ogunsa na ogunsa wi a na fei waba no so se obeso ano se obenante fo ne de ewo omu aho bi ho a se eso ano bo so a yema no so
na mmom yɛbaa ha no deɛ ɛbɛhu yɛn nyinaa no ɛfiri ahemfie ɛkɔ bea a wɔkɔ fie ansa na ebi ɛbɛsoa no ayɛasoa no ɛfiri ɔman fie kɔ ne yɛnhu no saa na mmom kuro a ɔkɔduru soɔ no ɛna ɛsoa no kuro no so ɛde kyerɛ kuro no ɛma wɔtena ase ma dɔm ɛbɛkyea no afei wɔn a ɔbɛdi asa ɔma ɛbɛbɛ no akɔ aba ɔma mma ne mɔ ne yɔ abusua yɛhwɛ akɔbea trip yɛhwɛ
Bema akɛseɛ ne nketewa ɛwɔ ɛna abusua no ayi de sɛ ɔyɛ ɔkandifoɔ ɛwɔ paaman nkyɛ sɛ biribi wɔ mu a ɛbɛtumi ayɛ nti ndɛ mpanimfoɔ ɛde n'afa mpɛsɛ nyinaa so ɛbɛdu yɛn akyea me deɛ yɛka kyerɛ yɛn sɛ so de sɛ deɛ nti abusua no ayi no ɔmma abusua no nsɛ nsi hɔ ɔmmɔ mmɔden sɛ sɛde paaman teɛ no bɛte kɔ amanka no nso adom mu akɔ adom nti ɔmmɔ so mmɔden ɔyɛ babu mu yi na wɔmfa sɛde ɔnya ho ɔfɛ nti ɔde nimdie ana n'ahoɔden de sisi ɔmaa no ɔmbrɛ ne ho ase abo sɛ akɔbraseɛ ɛwie nkɔdi ɔmbrɛ ne ho ase na wɔba yɛ so wɔbɛto mpanimfoɔ bi sɛdeɛ ɛwo so ase deɛ ne nanam yɛɛ no ɔbɛyi bi ato aso ɔmmɔ mmɔden sɛ deɛ ne nanam yɛɛ no ɔbɛyi bi ato aso na wie ɔba mesɛɛ Bɛsɛ oyɛ kadi papa a ɔsɛ ɔbɔ ho ase bibi ne ma ne yia na bu ɔsɛ buja no kuta bi ba yi ɛsɛ ne wa fɔ fɛ no mpɔ yi ɔyɛ ɔhene bibi na ɔdɔ ho adi bi na ɔma na mu sa mpa ɔyɛ ɔkɔ afɔ mesrɛ sɛ ɔyɛ wei nyinaa boa papa aman ɛfa ne ntoma papa fira na yɛ nana no akye ame yɛtotɔ abɛ ɛfɔle ne ho a ɛfɔle ne wuda ɛntam wuda no bɛbɛda
sɛ wohyia anaasɛ wohyia baba a wɔde so ɛno a baba no nam abrɛ kwa so ɔhene ɛtwe mpena ɔhene ɛtwe mpena na ɔma wɔbusu ɔhene na so ate ɔne baba a wɔmpɛ sɛ ware no amane abrɛ kwa so na yɛ ne ho ade ama wo wɔn sɛ ɔbɛhwɛ no ɔno ɔbɛgyina tonto ɛwɔ baanan hɔ hwɛ so yie ɛmu bɛbɔ pɔ hwɛ wɔn ma mu ayi oyiri bisa o ɔkɔ nana mo sisa yi so ɛne sɛ ɔkyena yɛ nyinaa ɛkɔyɛ yɛ saa sɛ yɛtɔn bia a wɔbɛte ne hɛ biara no nhwɛ sɛ wɔne wo man no ɛbɛka bɔ wo deɛ ɛdɛn a posisi no ɛbɛ mu wɔbɛka wo nyinaa bɔ na momfa akuntuo ɛmmra kurom yakase na mesu baayɛ no ɔno na ɔbɛyɛ sɛ adwuma no sɛ woyɛ w'anu nyinaa ne yɛn nifa ɔtoto abɛ de fɔro so a woyi ne tam wɔda ɛne ne meda sofia kɔma ne bra Me a cow boy,
Yeah.
Penisi de daye koso ya eni pitri aha ena Asantuma UK TV oboba sempremo edemu esi ekoye fanoma bebre esua no ma bebre ho na ne nyina nso ye ne mo beche ebehwe sene ho fontonfon osi bono ene sene asante esi bo onde sene ohini swawia osisa ene sene asante susisa no ni nyina no eni nyina bebre mo enti yemfa osia bebre sim no dia ka nyina no ebe kamo oboba sempremo ni subscribe channel no na share channel no na ma wo ne bi ehunu ya ekoso wo Asantuma UK TV so